Me din de ɔbɔfo Michael, osomfo a mede dwumadie a yɛato ne din Boys Boys ɛde brɛ wo. Ɔdɔfoɔ, Boys Boys dwumadie yɛ dwumadie a mmarima a wɔaware, wɔn a wɔtwe mpena, wɔn a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ awareɛ mu, nsɛm a ɛsisi wɔ awareɛ mu na yɛbɛtena ase na yɛabɔ adeɛ mu na yɛbuobuo ho. Boys Boys dwumadie yɛde brɛ wo yɛ dwoada biara berɛ a nnɔnso aba apaa mu kɔpem sɛ nnɔnkron ɛbɛbɔ apaa mu. Aha na yɛba abɛka nsɛm. Aha na mmarima bɛtena ase na yɛabɔ adeɛ mu, na nsɛm a ɛkɔ so awareɛ mu a ɛfa mmarima ho, mmarima bi a wɔteetee wɔ awareɛ mu no, ɛho nsɛm na yɛde ba abɛto dwa. Na ɔdɔfoɔ, mesrɛ wo, dwumadie no ɛyɛ live. Tie no yie, mese ɛyɛ live ɛwɔ Ashtown TV YouTube channel so, anaasɛ wokɔ Facebook a, Ashtown TV live, ɛhɔ na yɛde dwumadie yi rebrɛ wo. Adwoada wei ne adwoada bia, aberɛ a nɔnso abɔ apaa mu kɔpem sɛ nɔnkron ɛbɛbɔ apaa mu pɛpɛɛpɛ, adwoada bia, hyɛ ne nso ma me, ɛhɔ na yɛbɔ adeɛ mu. Fa wo nsɛm bra na me nso memfa me nsɛm bra na yɛntena ase na yɛmmobɔ ho. Wohwɛ screen no ase a, numbers gu hɔ a ɛretwa gu. Fa saa number no na frɛ me wɔ dwumadie no, mese ɛyɛ live. Ɛhɔ na nsɛm a wɔde bɛbrɛ me no, yɛbɛ abɛtena ase na yɛne boys boys yɛbɛbɔ adeɛ mu na yɛde nsɛm no atumi de asom yɛn nyinaa. Meda ase sɛ wagye berɛ na watie yɛn.